Hesekiel ti 13. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ. Onipa ba, hyɛ Israel adiyifoɔ a wɔhyɛ nkɔm no ho nkɔm, na ka kyerɛ wɔn a wɔfiri wɔn ara wɔn akoma mu hyɛ nkɔm no sɛ, 'Montie Awurade asɛm. Sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Onnue, adiyifoɔ nkwaseafoɔ a wɔdi wɔn honhom akyire na wɔnhunu hwee no! Israel, w'adiyifoɔ ayɛ sɛ akurofo mu nkɔkɔbo. Momforo nkɔgyina ntokuro no mu, na monyee Israel fie ho ban sɛ mobɛgyina akono, Awurade da no. Ahuhudeɛ ne atorɔ nkɔnhyɛ na wɔn a wɔka sɛ, Awurade asɛm nie no hunu, nso na Awurade nsomaa wɔn, nanso wɔtwɛn sɛ ɔbɛma wɔn asɛm no aba mu. Ɛnyɛ ahuhudeɛ na mohunu, na atorɔ nkɔm na mohyɛ, sɛ moka sɛ, Awurade asɛm nie, wɔ berɛ a menkasaeɛ. Ɛno nti, sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie. Ɛnam sɛ moka ahuhusɛm na muhunu atorɔ anisoadeɛ yi nti, hwɛ, me ne mo anya, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na me nsa bɛba adiyifoɔ a wɔhunu ahuhudeɛ na wɔhyɛ nkɔntorɔ no so. Ɔrentena me man badwa no mu, na ɔrentwerɛ wɔn din Israel fie edintwerɛ no mu, na ɔremma Israel asase so, na moahunu sɛ mene Awurade Nyankopɔn, ɛfiri sɛ Esiane sɛ wosisi me man ka sɛ, 'Asomdwoe, na asomdwoe nni hɔ, na ɔman no to fasuo bi, na hwɛ, wɔn deɛ, wɔde hyire sra ho nti, ka kyerɛ wɔn a wɔde hyire sra ho no sɛ ɛbɛhwe ase. Osuo a ɛsram soɔ bɛba, na asukɔtweaa bɛtotɔ, na kyinhyia mframa bɛbɔ, na hwɛ, ɔfasuo no bɛhwe ase. Ɔrenka nkyerɛ mo sɛ, Ɛhe na sra a mosraa ho no wɔ? Ɛno nti, sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Mɛma kyinhyia mframa abɔ wɔ m'abufuhyeɛ mu, na osuo a ɛsram soɔ aba m'abufuo mu, na asukɔtweaa aba anibereɛ mu abɛwie. Na mɛdwiri fasuo a mode hyire sraa ho no agu ama no aka fam, na ne nnyinasoɔ ada adi, na ahwe ase, na moadwerɛ wɔ mu, na moahunu sɛ mene Awurade. Na mɛwie m'abufuhyeɛ. Ɔfasuo ne wɔn a wɔde hyire sra ho no so. Na maka akyerɛ mo sɛ, ɔfasuo no nni hɔ bio, na wɔn a wɔsraa ho no nso nni hɔ bio. Israel diyifoɔ a ɔkaa Yerusalem ho adiyisɛm sɛ wɔhunuu asomdwoeɛ adeɛ maa no, nanso asomdwoeɛ biara nni hɔ, Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Na wo, onipa ba, yi w'ani sa wo man mmammaa a wɔfiri wɔn akoma mu hyehyɛ nkɔm no, na hyɛ wɔn ho nkɔm sɛ, 'Sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie, Monnue, mo mmaa a mopempam nkɛtaho ma mo nsa akwaa nyinaa na mopam nuku ma eti hodoɔ nyinaa sɛ mode reyi akra! Monyi me man akra, na mo ara mo kra deɛ, mogye no nkwa? Na mugu me ho fi, me man mu, atokoɔ nsa amaama ne paanoo afono ma bi nti, sɛ mode atorɔ a mudi kyerɛ me man a wɔtie atorɔ no rekum akra a ɛnni kum, na moregye akra a ɛnsɛ nkwa no nkwa. Ɛno nti, sɛ Awurade Nyankopɔn seɛ nie. Hwɛ, me ne mo nkaberɛ a mode reyi akra sɛ nnomaa no anya, na mɛtete afiri mo basa ho, na magyae akra no, akra a moyi wɔn no, ama wɔatu akɔ sɛ nnomaa. Na mɛtete mo nuku, na mayi me man afiri mo nsam, na wɔantena mo nsam sɛ ahayɔdeɛ bio, na moahunu sɛ mene Awurade. Esiane sɛ mode atorɔ ma ɔteneneeni a me deɛ, menhyɛ no awerɛhoɔ no akoma tutuo, na mohyɛ ɔbɔnefoɔ nsam den, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wansane amfiri ne kwammɔne so na wannya nkwa nti, morenhunu anisoadeɛ huhuo bio, na nkɔm nso morenhyɛ bio, na mɛyi me man afiri mo nsam, na moahunu sɛ mene Awurade.